say Juma be added and say they don't know cost of and I have to wonder now I know I shall say said in my name. Yabon Paye Asempa, the day Banabin. Abulisia of the Rade Omay, Givema, Sambakani, Chi, Abon Paye, to be a fair call in the name of Abon. The Radias, so I feel soon. When you need a plane, not all the other exercises that can be amazing. Yabasi ever come once, yes, never know what was said. Almost serving as a film, as you feel and when Yama, but when you say, Amen. Amen. Yo, Yemia, that's the brain when you go home in Shah. Yo, I don't know any member, and I'm okay, and I'm share. A bread, say, a no chair, and a day, and go home. Someone are Christ at the bomb. Someone are Udina so and we are saying any movie. The Toronto Eddie Adansi said, say, your particular so and an answer. The dear one may have assassin so the net as someone every long. Messer said, Miami, Akumuna, Yenti, and Pamopera. Said by your piece of bar. Amen. And then, as someone, the brother say, young family, adoption, and say, that today said, the macho, oh, yeah, a body of food. As if we never can say, born again, a body of food. The castle be eye of Fufra, and say, at the Codiano, a free, can it be any. So, to be at that venue, na waba to be a fofo, na isua, na nipalugum caneno, what free session, and I said, I can hear whom at the Codian Jinambia, any said in the Bobreti and what free the pot to be a fofo. They can say a body of fofo. Please, me and Tiasia, amen. None of pay as someone then battle. Esaias and Bisa said, or of what would you me? We didn't need Christian, so we are body of offer. Wabrabo and Musubino on the yellow bedroom. Now, Yamia someone ever king came. The baby, you know, one Casabu said, we are body of offer. Now say, on your body of offer. We shall get Christian. Amen. You ever hear us every kind of every 1 Peter chapter 4, verse number 17. Petro Muma Edika, I am Chimoya doing so. Gentia Ama, the Paucho, and pay Yenia bring and say, Heaven Jew, Heaven Jew, anointing in the Paya bread, anointing your Sunya Papa. The Casasi so quandia. Any Nenka, it was be upon the brass and you are now Asa. Then to Babu watching at him wedding and over. It is over transfer so. Now, when to my friend, I'm so far more brand new. Said your movie, actual and Yasin Katua. Peter, catcher of 1 Peter chapter 4, verse number 17 said. Until you say, I tell more a year who invitias here. I tell more a year who invitias here. Yana been more church, I say, at the Muda be a new hall. Just you. Are you? So, the Bill Church said, I tell you be a new hall. Now, so, what can Hebrew 9:27 now? Was here Cassini Pamu Precope? Now, Uwanachino, I tell you and Peter said, at the Muda Cassia, Muno. The Dunson, now a brother had loser at Temple free. I see a Yaku fee. Out of what you Peter, woman, children will be on the say. A bread will say, I tell you free. I see Yaku fee. I tell you a free as here, I will fee when Yaku fee. But your other Babona can say, be free as here, what I was fee.
ana okotopo because yɛn a Kristofoɔ ana yɛde Yesu Kristo di ato yɛn ho so so ɔte ana yɛfrɛ wɔ sɛ Kristofoɔ so ɔte aseɛ enti din no a yɛde ato yɛn ho so no ama yɛne Onyankopɔn aba benya ayɔnkofa bi nti ɛte sɛ ɔdɔfo a wotie ma no pɛi na ebia sɛdeɛ wodi tie ɛne sɛdeɛ wɔbɔ odi ho ban ɛne ebuo ɛne anidi a ɔwɔ na obi ɛde wodi ato ne ho so na wɔde wodi ɛsɛe ɔbɔ brabɔne so ɔte aseɛ ɛba sɛ ahofakyɛw wɔne bɛgye yɛpakyɛw yɛna na Asante Hene ɔte kɔkɔɔ soɔ mepakyɛw sɛdeɛ ne din teɛ ɛne nipa ebu no ɛne anuonyam ɔwɔ na obi sɔre Asantema mu ha na ɔde ne din kɔto di so na ɔbɔ brabɔne a pakyɛw yɛna na ɔde ne ho bɛkyɛ gyem so amen eti saa na Yesu Kristo nso yɛne a yɛgye ne din adie na yɛde ne din ato yɛn ho so sɛ yɛfrɛ wɔn sɛ Kristofoɔ sɛ din no a yɛde ato yɛn ho sɛ yɛanyɛ ho adwuma sɛdeɛ saa wɔse ɛda a ɔsoro bɛbɔm na asase bɛgye so na ɔtwe ne apɔnkwame deɛ dɔba Yesu Kristo ɔde atemu bɛhyɛ ne nsa no bɛsane afiri soro yɛ abɔfoɔ ka ne ho a ɔbɛbu ateasefoɔ ne awufoɔ atɛn wɔse sɛ ɔbɛbu atɛn no a ɔde bɛfiri Akristofoɔ so kane gyina nɔpa yi wasoma yɛ sɛ yɛmfa asɛm a yɛato din sɛ abɔdeɛ foforɔ yɛ ɛmɛkyerɛw ebia na wagye Yesu Kristo adi but wonya abɔdeɛ foforɔ ti asɛm no yɛ o ɛbɛyɛ awurɛho paa ma onipa dasani sɛ wobɛkɔ asɔre to correction tua tight wɔkyena ntabodoɔ wobɛkɔ fasting dry fasting wobɛyɛ bi sɛ ɔte aseɛ adɔyɛ wobɛyɛ sɛ ɔte aseɛ asɔre dwumadie bi a yɛdi ma onyame adwuma yɛ nkɔsoɔ bia wode ho bɛhyɛm but sɛ wabrɛ bɔ anyɛ papa Kristo nso a wonnya bi ana obi a ɔbɛtena saa so a wanya Kristo nso a no bia wowu a wokɔgye Kristo mpa wɔ ne nkyɛn amen nti Yesu Kristo se ɛbrɛ duru sɛ atemmuo firi aseɛ ɛwɔ Onyankopɔn fie na efiri yɛ so kanea na efiri Kristofoɔ so kanea ebewe wɔn a wɔntie Nyankopɔn asɛm ba no sɛ wɔn bɛtena asase so ɛsom abosom ebewie wɔn nsɛn wɔn bɛtena asase so ɛyɛ occultism ebewie wɔn nsɛn wɔn bɛtena asase so ɛbɔ wɔn bra sɛdeɛ wɔn ankasa pɛ wɔn ahwehwɛ nyame so mpɛkyerɛ kwan ebewie wɔn nsɛn tianɔpɛ yi onyame ba bibisa wɔ Awurade asɛm sɛ so woyɛ abɔdeɛ foforɔ bibisa wo gyem so amen 2 Corinthians chapter 5 verse number 17 ɔsomafo Paul ka asɛm bi ti asɛm no yɛ o enipa bebrebe agye Yesu Kristo di adi nanso bɔne kwaa na ɛkɔ so 2 Corinthians 5:17 yɛto nipa bebrebe yɛbɔ Kristo di ɛwɔ Ghana ɛne Kumase ne wiase nanso bɔne kwaa na ɛkɔ so atorodie azaa nkontompo awudie ne korono adutoɔ ɔtan wiaboreɛ tadehyɛ bɔne gyem so amen na saa brabɔ wei a ɛkɔ soɔ no nyame te soro na ne ho mete sɛ wasoma ne dɔba baako pɛ o Yesu Kristo wɔba asase so abɛwu agye yɛ nkwa sɛ yɛne anka yɛwɔ akyirikyiri yɛmmɛn na ne mogya ne ntɔ yɛn nanso yɛsisi aso afiri nokorɛ nsɛm asɔfoɔ binom a ɔde nyame asɛm ɔkyerɛ yɛ nokorɛ kwaa so kɔ nsɔre dɛm a yɛpakyi akyerɛ nsɔre ma kaa mu radio so TV so mmɔntene so stations ahodoɔ bɛrɛ kameɛ sɛ asɛm no mu nufusua a ɛbɛboa yɛn amamamufoɔ na yɛtumi abɔ yɛn bra sɛdeɛ fata Kristo asɛmpa no yɛntumi nto ho anamo nti anɔpa yi onyame ba bebisa wo sɛ wogye asubɔ
na wotra Kristo nkyerɛkyerɛ mu ɛbɛpem umpani mfiesu acha oda so ya wode foforo anani madada no na da so Osmafo Paul can say in 2 Corinthians chapter 5 verse number 17 say it is obu Kristo mu a na wa ya abode afoforo ti asɛm ni yo Osmafo Paul say so obu Kristo mu a se obi free wiase aba Kristo mu a na wa ya abode afoforo na wa ye abode afoforo so obi free wiase ye ka wiase a wiase gyina ho ma Satan eni mu nyuma dia ekoso Dionse o kan ibacho kan say asamo o kan o John o manu a John geten on 1 John 2:15 hono azo wase se obi do wiase a na onyankopon don eninimu so tiase na de o wiase nyina eye honama kono eni wa kono ene asetre mo hoahoa emfiri nyankopon yemu firi wiase ye ka wiase a oni Satan jemso amen enti abra orofo obaji Yesu Kristo adi a ofro ho Kristo ni o ti asode ya bowosu udi communion ya kyerɛkyerɛ me bisa wo sɛ wo ya body afoforo anasa kanea brabo no oda so tim Bible say sɛ obi ya ne right so obi ya Kristo ni a kama mu ye o se so obi ba Kristo mu a sɛ obi ba Kristo mu a na wa ya abode afoforo so ti ase amen wa obi tie ma no pɛn kane pa wo ya brante na wo pɛ ma papa wo ni ma pɛ yo mema ni bu ho no mu a wo hia bɛ oba ne enenya one ne kwakoda onye ne la yo sa mema ni bi ho brade fa bɔ ne nche amen yo bɛma oyo bɛbi wo nso a wo hia bɛ ma ne kwambia so o dinani kosua ɛbɛkye no ɛne na koda owi a wagye hu sika nyina to be a brantie orofo o si so na omfa ma asem ni agoro so ti ase bebe sa o se o di Yesu Kristo di ye no ma asem wo gyan ana wo da so no kane na be pa chaw loto umfa ni agoro Single 223 ana 1947 so event no enyi ba 23 it okay 1 2 3 4 line 3 you see it is and we are cross check here when you single 9 the single 9 no all the back who divided and the back you know what cross section you know what 20 it is single 9 20 the last week you know so about 43 na wa yam konta tana se ti sa bodo da sia so ti ase o ba no to bi ko fa o ba ko me mere nanso babu kotashi o ka je so oni o be ka je o se na ni hu babu ron tre ne nkete na ba jo no to bi pa ne babu e mu tre de na so so enye babu bible aso be ka je o se babu no entre ni so so di nkai brother for the power in chain amen Yesu Kristo ena masoro boss science it is obi ba Kristo se obi ba Kristo mu a na wa ya body afoforo na wa ya body afoforo ni o madada na atwa me papa wo tie ma no pai ena ya to ada o na o tumi de di kai bibia ya foforo bibisa o se o ya body afoforo hwe oba wa ware no oba wa ware no batisika ya no ade wode na wo mamu na nu bo pensia no po man hwe azuko no ma baba wa bia akofa no wono kura wo ngune gare so ti ase na wedding a kind of matrimonial bed na yiri na o de so ko ma we abeda wo yire nkaso
also go yire hu wa go yire pa wa go hu so hu fi an wa say go hu ne mas obi tie me wo fi me yire chi ne oba foforo akọwo brother someone ne body a wadi so one per one kan kire wo yire a onya me fa ncha hu adisa wo yire te hu asa me na me ka kire brother for the per one in chai amen nipa bebrebe tim so de nanso aden sakra ba kokura ni hon mu a ebi kita te penfo ka kasa bi se mi ko bi ene manka bi ene kwa kokura ye twarofo se obetra so de ade bone de ene nkejatena ba bi na wonyame abufu anare andia rade fa bone nche amen diaro pai Evangelist David orofo me na wo kasa akwahuhu ebiara wo tie me na adwini akoma na ekita wa ode ti asofio ensem patam srawo yentio ana pema ni jana himye ho me fa kwate bi ato so wa bra what say e mamo jana nyakwa o e mamo jana sofom Calvary down enye kwa e wo fu Jamso amen amen Bible say it is obi wo Kristo mu a no aya body afoforo wo yo ba utie me kane ye kan ye de pa be pa chawo obi antimi ne won challenge o kwa sore eli edi no waje ana wo da so kuro awu se wani e de nti o kwa ware bi ada ku wa de ya wo se o ma me no nana no edi abusua ba yi ne ha e wa usu bai because Nana bia obati sikayo oba ho ade bia oboba obu ade owa ho brahye nanso kuku ekura wundi be maka no waka ni nkuma afo nyina wo do mato tankuru urade sakraye amen urade fa bone nje amen kame na wudi nyame som epa ne bo bra but enei what you nya go bochi esuma koso obi tie ma na pai eduma kakira oye no open ho nyamtam etu akopani eni siram akoto aduro so ti ase wakoto aduro an wode ton niema to ba je se wode nsuo bi konfo na man apantere to ba wode nsuo bi apetepete na ya kam die so sere be ye ni papa to sister je so sakra amen awan sakra onyame beku oni mase amen because assassin so Bible kura ka kire yen se ubeyi nwuna yewu ubeyi so ayeshi no mo do die fanyina brother kai amen yes na ya to aso a wa say enema nyina ya foforo enema nyina ya furu nyankopon jemso amen amen so wase enema nyina ya de ya furu nyankopon enema nyina ya foforo tikanero na enka wo shantade bone pa but ebra obeti Yesu Kristo diye na sofo ene bepacho asebakafo edi nyame asem kroje e kire on tare shabone ni nyina no wajai isiri sabacho bi bisa atenti tare shabone no wajai katade bi ehyewa udi twama kofroka hwe atade ehyewa wodi na ndom ha odi dibia awreho yeinze so diama hohombane awore ma bebrebe eyesa ne ma weyo ahosiesie bone diama mema bebrebe ewo mo ho ewo asetram ne abrabom ya ahosiesie bone atoso ko ram sode asopo biro so nka ani aja bibia na bibia ya honam orofo onyankopon wa ye hoho tinasam kire yen se esasa ekristofo pa yade won konkuru suro ene mu nante so awurade ewo hohom ne dukure orofo wonam ne moja ntimi ntoa na ho ewo kristo mu nyankwa tebe bisa wala pai wo ya body afoforo kane nioma ne ye wiase nioma kane na wotemu no waja oba kristo waja ana woda sukuru
obu on ma wotima no bai na no frem chewo na no frem e chewo ope adwuma na ye mi ntino obeka nsam de ya kire customer so tiase atade ne de we china chibede think we short 3 days brabede so tiase oba frem no de nsam bi yi no ho when you betia na atwam tourist bosomi obi e tell ni opamade obi de atare ya brem best 2 years ni opamade Omo so a ma ka tira na kura se bi de ho so tiase e so pa sorry o obi ko pra so ko fa ni o ma ba yere ba bi ho botokuru na ordinate afere ho na nsen eja abrante pa makoto ba yere be sensena ba wadi abra ho se mo dua ganga bi sem tokura de da ba yere no ho o se ori vo be sensene ba yere ma sensena na neti na ese ba yere me ka half bottom na tie nkoa to bring them in ma to ama ya jisika as o paso brother fa mo ne nche amen obi ya driver ni a o tie me anopa yo me se ma se ma to di se o ya body ya foforo obi so ni a o tie me obi ya driver ni a o tie me anopa o ya driver ni a eduma wo de pa o ana obi don fo bi atima to car ni bi ono bra ban kwsia ana okoto car e wo de ama se fa ya eduma na enya bidi na ono nso nya bidi kanya no an pa jo we abiboni bi na so obi ya driver ni atimi twi car no adi sika no gulu bottom week na so na sase okoye sales no ofre car driver ona ne se na ruji aboso no kose wo ono kromu ho so ti ase ono kromu ho enti ama sika no aminya ye no the cover fitani no ba ye no e se wo ye no kwa sam ya chendi oil enti ya boy chire ka 10 million na wa sam for commission akiska free ka no e be wi ase na onne ma atiti hotel bi aba every sase so pastor olofo Solomon senkafo kan o se ye nyina wa sase so no papa o boni o ibebo muaten tinya wa bi se obeye pripi e ye sie onyankopon nyankopon bibia de nanim kre wo de be sie ni baba nyankopon ni ededeja ti se won sakira wa bi ya aropai me no bra ya sem su tu abubrasiem say surrender your life before Christ. Amen. Tell you about ya. And then get you obeka wa fratene na efo. Jameson amen. Amen. Yes. Koronto fongo ma to su bi. Etira aye no titemu edun watwe no. O se na nioma nyina furo Nyankopon a onam Kristo so afata. Enti Bible say nioma nyina furo Nyankopon a onam Kristo so afata atwe yen. So etinka obi sakra na adi free wiase. Oja na pe. Oja nsanwe ensadewe. So ti ase. Tare sha bone kane na wo fa bi to nya hwe ni nyina wo ja akiri. Konkwansa ne baye. Oja ni nyina gu ho a. Ba wo se sai. Wo se na enioma nyina furo Nyankopon. Ti sa ne pa ne timi dai suba bone wo ya na dadi wo ni paduam kane abrabo mu a. Nyoma pa abedadi wo ni panmu no. Bible say sa no ma wo nyina edadi wo Yesu Kristo. Na Kristo apata atwe afam na ho. Awu nshaka Kristo din da. Amen. On say wunti. Obi so so nyame bi. David. Suwanye. So ti ase. Nanso enka o Kristo ni bia no. So abu. Ya o ko so fia. Ye ko so Kristo mo asem ho. So ti ase. Aso da ya sisi no. Ye friend shiada. Enti ye ko shia na ye sua Kristo ho ade. Enti ye ba wonte a na ya bedan Kristo suadi a kire ewo abusuam. Montenso adwuma awariam. Jameson amen. Amen. Sabi aba ya wo mo a Satan ato won so were no.
ɔbɛhunu tumi a awurade yesu kristo wɔ na wafa so ayɛ deɛ bɛyɛ aba kristo mu nhyira ka ɔwɔ adeɛ nyinaa na so obi tie ma ɔbɛn ne so ɛne ne ban ɛnyɛ nti obi edi esi akantam sɛ asɔre fi kura de ɔmura gya na so ɔdɔfo a wɔte saa sɛ wɔn akɔ asɔre ankotie kristo ho nimdeɛ ne nkyerɛkyerɛ afɔ a wɔbrɛ a wɔn nkɔ ha bi o asɛm wɔ ma direct yà wò bi se mɛyɛ papa saa papa yɛ ne deɛ meyɛ a mɛkɔ heaven ɔboa nhyira deɛ ɔbɛnya but heaven gate deɛ you cannot enter nhyira gate so de daa he say okay John chapter 3 verse number 1 coming down and Nicodemus owiewia ahoko Yesu nkyɛn na bɛkɔ ka kyerɛ sɛ rabbi yɛnim sɛ pɛrɛsifo na kasa nim sɛ Yesu Kristo Onyankopɔn ba o sɛ firi soro bae but ɔmo yɛ ɔmo adi so ɔmo nyini di to say Lord God Jesus Christ we know that you came from heaven you are the Messiah you are the Savior yɛnim sɛ wofi wakɔ bi akan wɔsɛ onipa bi a ɔfiri Farisifo no ɔha ne dini Nicodemus a oyi dafoɔ pɛni bi ɔno na ɔbaa Yesu nkyɛn na de kɔ so Nicodemus ɔyɛ Yudafoɔ pɛni ɔyɛ asɔɔ pɛni abo ba Yesu nkyɛn na ɔbɛsɛ no sɛ abo ka kyerɛ ne sɛ rabbi yɛnim sɛ wofiri Nyankopɔn nkyɛn na aba sɛ yɛn kasa yɛgye tom sɛ wofiri Nyankopɔn nkyɛn na aba sɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ na obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ yi nti nneɛma a woyɛ ne nyinaa sɛ Nyankopɔn ka ne ho a ɔntumi yɛ Nyankopɔn ka ne ho gye sɛ Kristo ka Yesu bia sɛ no sɛ ana Yesu Kristo ka kyerɛ Nicodemus sɛ nokora me sɛ wo sɛ Nicodemus me ka kyerɛ wo sɛ yɛanwo obi foforɔ a sɛ yɛanwo obi foforɔ a wɔntumi nhunu Nyankopɔn ahenni ɔn sɛ wobɛsi asɛm a yɛka no sɛ obi a nyɛ born again a sister brother obi a ɔyɛ born again wɔntwe mpena wo ɔnkɔda nkonkyire abrayɛ nyɛ ne ho adeɛ ɔmprafoɔ mmiɛnsa na ɔte asɔɔ de wobrɛ to nkɔsɔre mma wie nkɔtena biaba ɛnɛ adwisofoɔ bebree nya sika na ɔmo de abue biribiaba sport sɛ nipa nkɔwe nsansɛ yɛna wɔre hɔ sɛ ɔte aseɛ saa bena bɔwɔ nyina akɔ so wɔ Nyame fie o ɛti na Peter nwoma no kaa sɛ Onyankopɔn ne bu afu wɔ soro hɔ nti atemmuo no ɔde ba no ɔde firi aseɛ wɔ ne fie because asɔfoɔ bi no ɛmfa Nyamesɛm pa no ɛnkyerɛkyerɛ nsɔre ma nti Nyame te soro anam ho mete tɔrɔfoɔ a wopɛ nkwa anɔpa yi mesrɛ wo mepa wo kyerɛ wo sɛ ɛnhwɛ nipa dodoɔ ɛne nipa dodoɔ akyi ɛnkɔyɛ bɔne na Onyameso mpa ɛho wɔ mfasoɔ heaven yɛbɛkɔ na nkorankorɛ sɛ ɔte aseɛ nti sɛ woyɛ warefoɔ na wo yere ɛsuban ɛne n'abrabɔ ɛnya mfolo no sɛ ɔte aseɛ ɛmenka sɛ kogyaa no bɛrɛ abrabɔ ne suban no mfolo saa nso na woyɛ ɔba na wokunu suban nya mfolo no deɛ Kristo akyerɛkyerɛ wɔ ɛna di soɔ yɛwɔ sɔfo bi ɔkora ne suban yɛ sɛ ɔte aseɛ nti sɛ wodi n'akyi sɛ wagye dinti wo so far as wagye din nko adeɛ deɛ ɔbɛka biara yɛ mɛdi n'akyi a wɔhwere a wobɛyerɛ wo nkwadeɛ mwan Wurade mfa bɔne nkyɛ enti Yesu Kristo ka kyerɛ Nicodemus sɛ si hɔ bie wɔsɛ na Yesu ka kyerɛ no sɛ nokora bɛsɛ wo sɛ nokora Nicodemus meka kyerɛ wo sɛ wɔanwo obi foforɔ a sɛ wɔanwo obi foforɔ a wɔntumi nhunu Nyankopɔn ahenni sisa mpakyɛw yɛbɔ wo so Okristo deɛ wogyema no pɛi mpakyɛw yɛbɔ wo so yɛbɔ wɔ so wɔ hɛn na ɛdin bɛɛ mu ne yɛbɔ wɔ so hyɛɛ Wurade mfa bɔne nkyɛ wokɔ communion na kwan bɛɛ na fa so ɛkɔ no yɛbɔ wɔ soɔ no wɔnyɛ Honhom Kronkron sɛ obi ne Honhom Kronkron a ɔnyɛ Kristo deɛ o ɔnyɛ Kristo deɛ Kristo ni ba te sɛ wo Kristo ni bɛmɛ te sɛ wo nɔpo man akɔnɔ ba so ha akɔnɔ last Wurade mfa bɔne nkyɛ nanso Bible sɛ sɛ nka obi ba Kristo mu a wayɛ abɔdeɛ foforɔ na mɛboa akɔnɔ da so ha young boy a wasi soɔ
eduru anwumere na wo godware a ade se wo de semena twetwe bema atantade ai wo bona wa ware bema ware fo kono bone abetino wo dia Christ do ade se o ka kire wa sofo je se o ka wa sam kire nyame nkrofo na ye deliver anesa akono bone ade wo bekọ kopie ba bi a wo mpe ene wo betie ya se sofo bi ene na kwara akota anyi se kono bone ene ha radio so ye se ebo ria don kwa ba bia o yere pa FM ma be fe program ye se ba bia wa re program ene ye so dia se bonenti brother for bonenti amen ti ka bi Yesu ka se o se na Yesu ka che Nicodemus se okura no kura be se o se Nicodemus me ka kira o se wa hu obi fofura se wa mu obi fofura wo tu mi hunu Nyankopon ahini fi se Nyankopon wo ye ho sa ti se ya mu obi fofura o tu mi hu Onyankopon ahini da ti mame aso de bona wo tiar e mo bi mfanse mu no na da wo fa kronkro bra bobo bra se Kristo ni papa na honam no do so no do asare ba ko a wo ko hwe makeup sia wo ye ya wo de ko pie Nyankopon ni Nyankopon ni pa o me ken kan ho asam our Revelation chapter 21 hoba and chapter 5 hoba verse 1 keda bo Nyankopon onye tumi ketwa yanso ohwe awusesie binum a ebinum ko wura so dem mo awro ho kasa efiri nipa binum ba etai rade ko bonenje amen it is 2 Corinthians 5:17 to asoma me Korinto fo ngoma etoso bi etira eye dunso etinum ha chebo dunso eye edunso ha elise obi wo Kristo mu a tiso obi wo Kristo mu a na wa ya abode afofro ene madada no atwam ene madada ni nyina atwam ene ma nyina ayo Nyankopon ayo Nyankopon a onam Kristo so efiri Nyankopon onam Yesu Kristo so apata atwe afam ye ho yen afam ne ho na wode empata asoma amaye ana wode empata asoma ye ene se Onyankopon wo Kristo mu a apata atwe wiase fam ne ho eno ti na Onyankopon enam Yesu Kristo so asoma ye wonje no se ye meka wa de ne mo ko so ti ase na me ba o chawo orofo se won sum nyame ya enda no bono nsabe buti na be ya dutwane a wo ne su so ti ase se obi si ne fie wie hunam famu na otu akofie mu no mu a me ba chawo enioma enya enkofie mu no mu o ana brothers ma me kan wa enioma dada enye wama furu enkofie mu no so ti ase wodra asai enkofie mu no entomako enkofie mu no ade biada ebekofie ho bia ye foforo enkoda kra wo ye foforo na de kogo oto tv moro Jamiso amen sana ni paduaro tie wo Kristo fam the brother sister mama onyame ba wo tie ma no pai pa wo chewo ene die no obuo kwa so wo pase onana oba me na okasa wo Kristo se kanea brabo a na wo ye wiase ni na wo bon ma ne ntwam wate na emane na da wo se Yesu Kristo asem se ya na ebiru mo kyerɛkyerɛ saa de se adom ene Onyankopon de beton ye ene wo de beje ye nkwa enti Bible say obi anya trinini enti adom na wo de beje ye na o ti Kristo mu popra bone o asere papa o twa adom sa adom be so ne so o asere papa adom wo de beton adom na enu ani o adom ni Yesu Kristo ba asase so so betie na asem so ti ase it is enere no bone ahodo a nipa obeye no na wo no ho na wo pa mu ka bone na wo sakra so ti ase ene se wo ka bone awie na wo sa ko to aso ene wan ka kra nkeye ye wo se wo twe
so what you say eti ujaya na Yesu Kristo de bone na ede achew eno kra ba ye ho aduma tuaka John say o kan Psalm 32 men kan verse 1 how ba no o say enhia no oni pa Onyankopon emu na mumu yomunu so na wo de ne mra to aye de be afiri no wo de ache no enhia no ni nkro tinko kan bo ni nwie ensa meto bo ni yoso wo yesa wo hye Nyankopon bufuo Shanka about the dinda. Amen. Yes. Was it? They have to ask you a room corona. Was it a woman phone so and one so? So one small can have. As was it one phone swan and one so. To your ponia, me pacho small poor betty ya. Oh. When not a support to me pacho can say room for what is for. So I said that was for what you take letters to me. Every asopon periwo more than now Christian was kuma Kristo for oni Yesu Kristo shia Yesu Kristo wanye wa fane boni anchem hweduma pop be raden kai amen yes was it was it na wa mo onfun so anwo so wa mo onfun so anwo so the empata asem no asiem na the empata so no ya de be asiem it is obi badi Yesu Kristo dia eda ya bo wo so share Yesu Kristo dia mo no edempa no a esese wonya Holy Spirit on konkoro sa on konkoro de ba eno na aba tira onsonso ya eda wiase edi Kristo mu ensonso ye ena ba tira no manyina the best teacher in the world ana hon konkon eno ti na se wo jana tira jo be ye bia enye yemu jamso amen abrantie ne hon konkon ti abo timi koma nam ho na wakoji sika duro 3 years osima pere so onse en kwase asem omusu onya 40 na ye dey anse en kwase asem nya 40 years na ye dey na sana abrantie bi to sika ku aponten because na akana 3 months ama na wu afa no ho free na so sa no hu we ye dey wo ayeka wa oton so ama devil awie Jemiria elisika ni brechi enko bo abraban ye o Jemiria hwe obusu ye what abra wadi Yesu Kristo di but kro abrabo but ni abrabo eduto on do so do what mama ho kwan ama baye tumi abetena mu ana wode sei abusua ene mu enipa nyina je na obenya sa wan sakra da gobo ubewu na honhom na firu na ye honhom na ma wo ye ho na mfam ko bon kon ta kire nyame orofo ma nkonkron ta che wakoma no pai ma won saso tire urade Yesu Kristo no pai se urade le kopon se na minim o na minim ma brabo that day ana dia be sai be di wachi wo Kristo so mesraw enne mama me saso fambo ne chem na he se urade ma wa brabo mo to obinfo be todom o se Assembly Aramekano Adibi Ara Meye Anka Sasami Bisa Sebe Ebeye Yesufe Hallelujah Amen Waki osebo su the boss adam Yo kanya me nyomo etu a wose sakra nipa ema wunye gina bia pa bi wo nyame mu a saa ni mo ka ezo na mo hwenu bi aba Kristo ni ewutie mu hwenu bi egu fon so do ke travel a wo kite nipa wo do wo kokwa so hwenu bi aba no ke ezo kwaso Rane fa bone nche amen ye kanya me so mo anya se wo dane akotena so da mu nko ni ma papa ta ho orofo Shohuye what? Orofo shohuye. Na onyame pese wodi uye bredi. Jamso amen. Amen. Verse 20. Paul is so. Ephesians chapter 5 verse number 8. Me say man say matu dey say, "We are abode foforo. We are born again." Uji Kristo tiyem. Eno madada etwam ana woda so yo.
What I just want Sakrada. The beer or picking for food, Master Quantizo. What the seminary year Mubafu. Now, all Toma, I am for Jessica. Keep your cocker on the box. What found you? On found me. And Riano, and I'm going to say, 2 minutes do bury us, but now you're too late, Yama. So, Yameba, a brown tears here, the power chow. When you bomb crack, a chiawa. Tenano Menoba was him, Menoba Casafa, or now evangelist Gideon, so no Casafa, and now for home. Santias yet, Tiano Pai, Yana Dengo Pai, as you can say, Yano Casafa, a body of for your home. Born again Christian is very important. James, amen. Amen. Yes. Every so for one woman, it's a little teacher, who I am watching. I see a soon a soon and a high. But you're soon high Asia, David, Asia. Also, on your board, as it was it, or I was it, or Bossurani assassin. So as if it has on your board, Bossurani assassin. I will kick and send me in a dead ding kind. Now, a dear sign, a dear change. Me bwana enti kesumba wie ansana de jan de be enti sumu numa kane na nka wo mu no sese obahunu han no efiri ho so te be baba le kana so esumu numa na firi ho onko sumu bio eso sumu numa na nwa na oda so de wo ma ne ti so uhia cry wa ma satan acho Uhia Yesu Kristo. James, amen. Amen. Yes. And what you know? Na aka na na Yesu. So, the Bible say, or the four would hear me. And what may Christo ni? Bible say, aka na Yesu. Hey, now we assume. Na afa di ya maya han. So what I say? Amen. Esumu nya ne pawo. Davida. Esumu nyuma. Eze na brante kura na twem na o twen sa de besa. Obi pe kro no aba o twen sa de besa. Enti sumu de emu nyumadi ehu o. Ba fu kura no so obeyi obi a je so twen ma de sa. Ana meboa. Ashawo fo ya omugu edumu nsuase han. But don't do it in Yesu and I don't know where. Ya confia na city cover. Anado bu gina. So ti ase. Enso ka na do no Yakobon dia mani pasen ke na mfa home. Enso anado. Yo me koso air time. So ti ase. Enti esum ne e gina ho ma bone. Esum e gina ho ma bone. The Panisua now with him a baby at Tomono. Now, the many man see a room or drink at that taco. For we will notebook done in petitions here. One list of Mahodo or Mata Minister. So, just here, we've been so specialist. I will need to to whom would you man pay, sister Sakrawati Wati. And do not watch your for and what would you say in one Sakra. And I also have a home at you. Can you pump jar to work? Can you pump jar to work? Yes, I got some soda. I got the dance, yes, sir. Well, how do you be a bomb? May share Christian, because I'm in the room. And so, no, I got 2 years at home. Running for the one in chair. The sort of war, I don't pay. Many are bringing an a damn cow. Damn Quentin. Yes, you say. Maybe some of the person, where you are 1 year from. And I said, no, Madame, a come and I said, come. The Bible said, I can't know, I assume. I fed ye. I fed ye. Where high. Yeah, high. I want Radimu. One night, Haima. The sun in Tino. Yananti said, yeah, Haima. Where you awesome. I was saw them. When I came, I saw a question. You be saw a place, question, no. Okay, a place, no. Okay, come. And I will be good to one was so crazy. Say, and camping, and they are catching. A 10 pesos of Ramasa. Oh, for 2 bottom 1 corona. Then I'm got 10 pesos. Oh, for pay 1 corona. We can't watch a cruise of 1 way. Rather for 1 inch, I may. So, Ubura Sophia, and then watch it.
so for kwate e woni tim so ti ase ana da ni mo enso wo e woni nkrofo tura so de mo achiche ti nessa so po we be preach dia e na so na me nko asuma si de be preach dia eni e be kura me pie ti me say de asori anya de ada ya partner me partner me preach eni mo achiche se ya Brother mfa bone nche amen Yesu Kristo oye nipadua ba agwo ni mu ncheche adoma chade no wa che no maako so te ase obi atuntino obi asofo obi prophet obi evangelist obi nso siesie asoda obi nso kita ademoche moburohuru papayo obi nso kita nkonkuna ye enyansa ye de atichiri nipa were Samuel wa nyina kabom na ye aduma o Kristo kwanso ama Kristo sie ni padua na ne be akoso betene papa mu ene dadi e wo Kristo fo we afọ dia foforo shanka obadi edinda amen keka babo mame wona nte se han ma eti Jesus Kristo se kaye nante se han ma every say han aba ede di papa yo so te se ye ka se han no a on Christ so ti ase Yesu ba wase mini wiase han mini wiase han odi machi na ti sun moda ti so bi ba jimi de no na onante odi machi a waso anya de bai onante sun moda Yesu go no asem no enti han no me pa chaw so be di akira wa ya ne ba ti fa enti John 1:12 na wase dudu a wache no no wana wache ni din ya no ama won to me say when you the children of God, when you young people are every dear Hunampe and as a Muslim. So by a born again Christian, about all as a Usubai, when you hear what bravo, and that many penny who say, I'm pa. We are body of the front. Shanka body in the amen. Say you're preaching, you're preaching, we are. Na yasa kwatan papa na say popra pon de kempna suso embem nkeye David na obi hu bro obu Kristo ni pedi ase tu plant de bi ase say won gwa so dika ai enu ti na ma yese no Kristo nyame so mo no bra ni bi mpa no o ka sa ya no ma so ena ma ne Kristo so mo no afuru ni papi no that's what of e ma ne mpa obi so e ma wo nyame so mo nse Jemso amen. Amen. Kekabamo. Ose, every say han aba dead papa yo. Han aba. E dead wo yibe Papa yo. Papa yo. Ne tre ne no Le Kristo fo binu ntiri wo den. Oh. Le Kristo fo binu ntiri wo. Sani nua be kwa hochiram amana boare paade. David. Ene kenka. Because obi e de kan de I can say one year to an papa or yeah so kwa eka. To upon a percent on your papa, your beauty. Or a four, a piano with your man of play. Why will be papa pain or the bonnier joker? Why will be a toya and then what the bonnier and Asha on them make us a child of Jesus Christ will say, and papa or papa won't die. Jinamu, I compliment you. Now on your papa walk at Japa. Shanka obadi dinda. Amen. The Bible say. You also say. If you say. How about that, papa yo? I about that you papa yo. The conclusion is there. So we don't children no. So just say no boy. So just say you preaching. They say you benfidia. You never Kenya me some go for. So just say and studio ham kwao. Kiesi from wa. Na kiasa ko hihye video o baabi. Na ki e preaching kire nyamemba. Wo mo Satan ade mpokira to on so. Na ki e preaching kire wo. So ti ase. Eti wo ho a eya ma na mera wa dwenu akoma mu se. Wo be ya doye ama afoforo. Bia wo nsam. Eya nya akoma bi se. Achane onyankopon de adom wo no. So ti ase sika famu no. Nya timane ahuma progu wo se onyankopon de ma wo se o de ma ama asoafo proso Jemso amen Amen. Se masa mo mato ni se born again utie ma no pai
asɔre a wokɔ wankasa gye tom sɛ asɔre mfidi asɛe so ɔte aseɛ asɔre mfidi a wɔde yɛ asɔre tuntum awurade asɛe onyame ato nsɛm a wobɛtumi atɔ bia ma asɔre bɛtɛ woma wadwe mpɔ sɛ wobɛyɛ woma wadwe mpɔ sɛ wobɛyɛ ma ne nka wakoma wate na tɔ bi ma asɔre na asɔre no fa nyɛ nyamdwuma na ɛno kora tumi bie kwan ɛhɛ benkwa de ma wo gyem so amen obi yɛ mmɔborɔfoɔ te asɔɔfie obi ɔkura na abusua efi a wotim obi yɛ mmɔborɔfoɔ a wankasa gye tom sɛ nneɛma nkɔ yie ma ne nka wakoma na boa saa nipa gyem so amen sɛ wokae Psalm 41 verse 1 to 3 a Bible sɛ nhyira no onipa a ɔdwene mmɔborɔni ho na awurade bɛgye ne dabɔne mu na awurade nyine nhyɛ n'atamfo a ɔpɛ ne nsa dra ɛti obi a wɔyɛ adɔyɛ obi a wɔyɛ papa obi a okura wo mɔborɔ bia no abrɔnsamfo ne nipa bi tumi tutia no nanso nkosi anka because God is the protector onyankopɔn ne bu nipa no ho ban to wɔn bɛtumi ahyehyɛ anyina so wɔn bɛtumi ahyehyɛ na onyankopɔn bɔbɔ bɛdwira toa mu gyem so amen keka baabo ne tenene ɛne tenene so wotu bɛyɛ kristoni papa ɛsɛ sɛ wodan tenene adi righteousness so righteousness also okay 2 Timothy chapter 2 verse number 19 wɔsi wo nyankopɔn nyina so di mo binti kura nso ano awurade ni wɔn a wɔyɛ ne diane etu obi a ɔbɔ awurade din no ɔntwe no mfiri nneɛma a ɛnyɛ ne bɛn ɛntene ho ti sɛ wɔntene a brother sister wobɛbra to aguo fi sɛ yɛle kurokura brabɔ ɛne kɔ bi kristo nkyɛn so wɔn mɛ ɛtene ni a wobɛbra to agu eti na nɔpa yi me no kasa no say are you a born again Christian or not James so amen onyankopɔn wɔ adoma kyɛde a ɔpɛ so ɔde ma wo but onye wadwe sɛ ɔbɛma ho kwa ɔmpɛ sɛ ɔbɛma ho kwa hwɛ ɔda yɛ sum ɔda yɛ sum kora kyerɛ sɛ onyankopɔn wɔ nipa bi de ma wo but suban bi ɛne ne yɛ bi nti akyɛdeɛ ne ntimi mpie sister ma ho kwa wate haya tuntuni pao a woso makim sɛ wɔto dwom atontuma awurade wɔ asɔre fie a ɛka adonto akora tumi ɛsa obi yareɛ bɛtɛ dwaman ne mpena kenti ama adoma kyɛdeɛ na kɛkyere bia na woyɛ evangelist a wotie ma branteɛ a onyame pɛ sɛ nkɔfa so ɛtwe akra ma n'ahemie nanso nsareɛ ɛne mmaasɛm nti tramɔ nom cocaine ne cross and die enti oma ho kwan awurade mfa nipa yɛ bɔne nkyɛn awurade mma ne mmɔgya no nso yɛ nsɔ awurade nsakra yɛ ne yɛtim bɛgye n'ahenni no asɛmpa ni a na wiase yɛ ya na awerɛhoɔ wohyia wɔn mɔm ɔma no nom wokɔ ahemboboa no a wokɔhwɛ nipa dasɛne a yɛwo no abosome nkorɔ na ɔda so ban ojina ho no ada nyame si mehwe nipa wo kana tukɔ sɔfo kana tukɔ no da so pai tafo hwa pankro no faare ma ponten tafo hwa pankro no faare ma ponten ka bia ni ho ba bia wo duru no urade hu yɛ mɔbɔ amen yeyi mpa yɛ sɛ ɔrɔfo anopai urade asɛm no ntachew gyem so amen verse no duru yɛwɔ verse 10 kɔ wɔse na mo nso deɛ ɛsɔ awurade ani yie a soɔ ɛti sɛ wobɛgye asɛmpa no di wie na wode wɔmmɛtwe so awie sɛ paa afei wɔ se yɛ ne yɛbɛn mo nso deɛ ɛsɔ awurade ani sɔ awurade sɔ deɛ ɛsɔ awurade ani yie no hwɛ sɔ hwɛ hɔn kokoro ne mfa adamfoɔ ɛti kane no na wote bɛma a ɔnyɛ no ade sɛ ɔbɛware so ɔde ne deɛ ane sɛ ɔne ɔtwe mpra ɔboa bɛma bi hɔ no mu a ɛmɛmɛ no ɔmo tete sɛ ɔmo nsakra ma de sista te aseɛ na me na ɔtena mɛhwɛ wo deɛ ɔne yɛ bia mede bɛma wo wodeɛ te aseɛ ne yɛ ntena sɛ wareɛ baareɛ wɔnkanka ho na ɔbaa no nso wadi ahokyiri akyi na ɔdi bɛma akyi na ɔne wɔto ndi sɛ bɛbrɛ deɛ ɔho ne yɛpuru bi nnua ɛbaa no sɛ nti sɛ wobɛgye kristo di a
na wa so ahwe hu say Yesu Kristo okura dan kwa so ti ase ebra me pa ocho ye kan say ye kan say na kurani ba ne ba wuya me pa ocho Yesu Kristo amfane san ko ka adakara ma akura na manko wo sore ekwo ndi me pa ocho ne tifo ye kan say Elia no wa ma anene amere na dwani ani wa ya hu kire mbuafo so ti ase ebra Samson ogbo hu hiye mo onyakopo amfa no so anye me pacho Israel fo waje akoko Israel fo amfa pokoko Joshua ko chi so no o mo to fa Jericho akoso anwi amoma ni nkuni sister amane ba na dawo so bra o ha ba na dawo so enu ti watu nsare na na one na mabosomfo so abra wo ye Kristo ni o ma Kristo di hu ya o ma ngokoro ra ho se ebra o papa wantimi antwe nyame anim na o Kristo ni mapa na otima ko aduro so akwaje ba ye na how na o na fisa Yesu Kristo onyankro pa kwa amano wona ma Elizabeth enyinsia wo Johani na wo refi ayire so ma Hana ebra na nekura Peninas atete no na oyi na hi ewa wo ho no wo refi so onyankopon ema no oba oni ni ku Elkana tibiara wo tema no pai wo ye Kristo ni mapa awon wa se wa ye diama me ba wo chawo ema wo bi ntofo ankwa bosofie akaka krabi na onyankopon beyi ne han adi awo abrabo so ka krabi na wo benya bane bi ato sira so akaka krabi adwuma sam no akọ fam no na onyankopon be page adwuma ni brother sister emfiri onyankopon chi nkoye ponde da amen no kasa no pai sha abode afoforo ye no kitamu ye wate na se wonya nkitamu so abekura mu ye na Kristo wone pa de ma amen obu ho so a oye Kristo ni osum nyame kakra na wasum kan say awako wiase kakra so nyame som kakra ebro kakra ya we omo ho asem 2 Corinthians chapter 6 verse number 14 sa bone die se otesa na wan sakra oye nyambo bontamfo onyame tamfo ene aposonso ji wa mu musum nyame kakra ebro kakra na ya we omo asem ko Korinto fani ba to su mi entira eyensi achemu eyedu na o say muni wana wanyi ni entwi ngonu yakoro ti so be Kristo ni a babu tu mi no mi no fo say munya wana wanyi ni entwi ngonu yakoro maye ni wo mu a omo nyi ni no entwi ngonu yakoro jamso amen Kristo ni ba awa ye born again Christian Kristo ni ba na ubeshia na wa mesa every the Jesus be see the twashi na wiase ni so wa mesa so so na ndabo wiase ni ba hihye nails out to na no ko se TV so ba ifo na ubeshia Kristo ni ba no so dress the same thing wiase ni ba ma aye rasta wa sa ayi bi na mo yebu o ma pam empese bi no na wa twase na wa sha asomade wo be hia Kristo ni no so on the same time wiase ni bema ati autofesta na ne bossa so so nyina kwa contain na Kristo ni bema so the same time brother man so siambra woni wiase fo ntamo man so siambra woni wiase ni ntam eno na dia dance sampa wa pa ho achi fu wiase se wiase ne na kono ekam ti Bible say muni wana wanyi ni entwi ngonu ya ne wo mu a ani anyi ni entwi ngonu yakoro ana sase mwero we ye Kristo ni a afi na wo boss e wo Kristo mu a me bacho hwase mweyi obo wa se me massacre na kwani me ko sakra wo mu so na wo bia wo afi na wo ba Kristo mu na o jina adum hwase ahye wo fo o ko sakra hye wo ni ya ke wo bo fo ma che ade se wo jira yi o ma nkunkuru tumi ne me ya mpabo so ati ahye ansa na wo ti masakra wo timfa wo panya de bi
emma nipa hu but ukoko mu nsem na ye dem so amen yes ya to aso edunan na twaka be na tene ne emuyo wo the Bible bisa me no mie no pa ise twaka be na tene ne emuyo wo awra ho sa abosomfo timi bodja kakraka na mu sintwene so very asia na Kristo fo gina ho na entrowa omo wo so ntrowa na o Kristo ni no so e dia san ketenkete e mo adoa ne kete o Kristo ni ba Kristo ni bema na onu so gina ho na one abosomfo ne akonfo hye fambo o konkrasia yes bonfire na Kristo fo enso o mo kabia Awurade fa bone nche amen riasini ene Kristo ni ene kakao twaka be na but we bet me preacher to riasini so they say because one no Satan ena a friend and we riasi but why Jesus Kristo mo jana to na asoso we bet me the asempa na kire no awo kwan bi so amana be dia asempa na di no so be da ni Kristo ni but ejina wo mu no ene kwan se wo su komu Davida ai ene do be no so ho wa ya no se riasini eti ye preach na ye pese ye sakra obi a obadwaman a tese ye kobadwaman a baja o te de meka na atese kobadwaman na obi enom dramo na ye pese ye sakra no a tese ye so konom dramo yes ana ba ko me kire shaka oba de dinda amen eti Bible si tweka bena twaka be ne tene ewo mu ye ene mu wo ewo yo to obeja sampana dia onofo ke onya bisom ye wate amen e tran sorry fie say ni bone en sha atade fita e woni pani so but na wo mu no mpatako mu ma eni fra wo we sa Awurade be fe wato ogu edam Jameson amen Romans chapter 13 verse number 12 and Jani asabere bawie a True Faith Church International Sandase branch and am pay what they say about job ya no che Awurade asem no yesem bisa and they say what your body from Romans 13:12 what say Romans 13:12 yes Romans 13 verse number 12 what say anadwa ko nanim 13:12 anadwa ko nanim adechie so aben mo yin sum nyuma no so ti ase agana kria bi na Yesu Kristo no oba o na obra na katua o de bra mi no mi o papa oboni o wo be wo ko dia bra akaya no mi dia Yesu Kristo betima batambia betima bamprepre betima ba anajo betima ba dechie ahwa ben why the Bible say adesai kwananim anajo so akonanim anajo kwananim adechie ben mo yin sum nyuma no adechie wo ben one Christ aka kra bi na himie na ba ne shani nti yenyi esumu nyuma no emu esumu nyuma esumu nyuma time na ehu Jameson amen esumu nyuma ehu ene Ghana ha so jase ene Ghana ha ye nipa bia omutimi bu nipa bi pa akokum nipa twitwane pass na eshisha fridge mi ye yiton emu asofo bi edifo bi empanifo bi mo wa abem esumu nyuma radefa bone nche amen ye wa babo panifo bi o ha omutimi de e kan say mobile chip so MTN for no de omude fodon krofo me na me ka kire wo madam for back o ye adwuma wo MTN office Saturday ye pa sare so for ye point wo ka kire was nan say you obi a police ni o we can bia was obi say you obi nyina obi a police ni tuma be ni mu dia no to touch no wan fa nya dwuma ene da ho sa an wo de akofro no bank
400 million o currency 400 million ana MTN for no so maduma no chepono jodbe ye bi omu ana mu trace ye hunu se ono ne twa sa chepono ade ma ni pan also bit me for say me chepo asay me chepo ayira ndi mu ndama to kama no owura ene ko boss akro no na owura mu ana omuye no hu se eye omo profile bi na ya sa ne ka 400 million so when you say sikara ka sabre madam from kodem ye didn't go to prison but the very asia no o pasori o pasori bi kura say aso be no o brass band so ti asia nyu mu nyina so ti asia your doctors ya o mo go doctor school no o ma go strike say o mu mpumi ni ba but o ba bonti o be hu say sa utunye se go sika wo mu ndi ene wada bete ne kwai to o hospital ho and what tunye se dugu ya ko aprepa ko mu ho me mo hospital ko ni ko heduma e bi mu die ti sa o ya medical doctor na utie me na sika librenti wo bada ne abortion killer me kasa kire wo e dano ampan ene me pacho e kan se nkusie ana ebawi usika na sika no ntimi ntonkwa ja aka sima ba sem ye nsape na me asempa na bana wiye ye tamu ni sha jemso amen ete bible say anadwa akonanim adetia ben entuma yi sumu nyoma no eti sumu nyoma enya ede be ko saye mu no ya tuni nyina ntongu na yen she han akode ya to office now depend on pro eya papa wonu obi na ya adwuma wura timidi adwuma na hye won sa oje wodi enti an wodi adwuma na hye won sa odu kwan egodi ni dwuma ewo ni krom no adwuma no kwahwe so du sei on se adwuma na egu wondi se adwuma wura pra wondi kidi bia wodi bia wo bia usubandi adwuma wura nsifie ene wona adwuma no asi akukuru dansi krono breast because adwuma no gba bia woman me wa control wo fa wa control and wo wuru say Ghana ha adwuma ho woten so ati ase ana obey project ana wo hu mobo ana wo de sika besu so say ko si fie man o ka wo bi pro ana wo de a kire no edu be bo ka kire say edan wo sia wi edu lentil ana ko estate so ati ase ana ko du tanko wo dai ana de asende no ana o brand o fa no o ma na no o se wa no wa send sika tuturi die abrel ana o di sika no wa sika no basa na bia ba na me bisa o se ni pai adwuma o de sha won sa wa na ji basa yi oba Ghana hefa na obetira ha yana ma wora ho kura ne wo mo matima nya sika ya e ma ho ade o ba me bo ma ni tinya bura ho na ne yire tupai abo bre awo de ante se wa buchima na me na me kacha no odisika bre o se me kunu no me no won kwara bia mienu yensa enti sifie se le baya me ba ye benya ba bi di tiato pa jo ba no we ya mo ne pa jo ya ba ne no sa disika kan ho se fato ka de fa je duma pa jo ba no ya ba ne e so abrante e wudie bebe de abraba ho bo o yire tupai ka abraba ho bo fa okra ko wa oba wutie me okura to kwai hwabraba wo bo memma bi na susu mu basa hwatade wodi nam dwom ha sabre wani no kura aso kwasore jamso amen kala so ane empon last one was say uma ye nothing fe enti akristo fo binu a me ba ho chew ya ba kristo asem ya hwease mo me nya de be nothing fe mo ma ye sore waka na kania brabo ne nya chiri na ye nante fe said ye fata hwan awia on se awia no oden e hire ma wia si ne pa nyina ye nante fe manso no doso koko ya wo twe ho manso nipa no odua no koko ne woni ho sister bra koko nti wotimi di wunua akwaduro so akokuru je na benya ha
Sweetie, you see that or why? You saw no pain. Ojini, Penfosse, say, Bodian and cat me power chow. I can't comfort you. Fam for year no. Then say back to social media. Now a branch of Yakofu be yere. Ana madam no, Sakwana de the yere no kuja madam. Ana madam no a country man. Akwane na nyina dane na ntwie nan. Ana bodi atua to. Me hwe social media. Live and kala me na me kacho Ghana. So ti ase. The Bible say bone be kum bone fo. Eti orofo. Enje na me ma samba na wie yi me srawo. Se wo se wa sakra wa adwen. Na oni Yesu Kristo benante. Na wanya dan kwa. Hwosu ba yi. Kane abraba na wo mu a. Na emwo wa braba no. Ebra ba ji Kristo die. Twam. Na ba Kristo ne hene wa braba mu. Efiso Antiochia. Ana suafo no ebo tronkron abrabo. Tene ne abrabo a. Ema ye benya di e Kristofo. Ti se na Obewura ahotempo apam mu bia me ba chaw ani de mu go kwaso hwe wabra boye hwe osuba ye hwe onyame som ye na Bible se onyame som pa abujo wo mu no eyadenya kese sister eyadenya kese mama eyadenya kese papa eyadenya kese ti se yamfa bibia ma wiase o na yentimi fa bibia mfiri mu ko tworofo ebra bi ni masamba na wiye ema wiase ene mo nuoma enton ama mo bra se wiase ni na wa mu ama bonsam na taachi no wa gohuna ma Awurade hu ye mo bodo kaye na ofo ye bone nche na oma awofufuro su no ene ye metena honkonkron tumi no amekire ni nya dankwa tumi to kira ye da amen ene Awurade we no kwafo ase ya beku wa asem esre wa asem Awurade ama asem kwa asase pe ho no emu asase pe ho na fa ho bia